Ebusanfo a mo hwe Opemsuo TV ye mamu nyina akwaba ye wo Kotwi a ewo Kumasi krodai mu na otwe awieye na yenya no nkrase bibi akoso o Kotwi ahemfie eno ntine se ebohwie ne babehwe adekode potia asi o Kotwi ahemfie ne mpanyufo a ewo ahemfie enso atwetwe komo afa de akoso no eho ne etiye ene se obi de afidi abesi ahemfie ho a odwiri ahemfie no atoagu se de nti a oyesa se hwan ne soma no ana se de esi nti a otu sa na mo no de yenim de nti a akoba no sa eno nti ene ya ba se ye de ni ba behwe na ye bisa de amana basa ene empanyufa twetwe komo afa de esi no eho eno nti ena wohu ye ha ene awie eno nti yenhwe na yemisa ni esi poti na mpanyufo fie ha nso no ye ne omo twetwe komo na omo nso nka de esi nkyere enkyeremu bi omu no omo emfama yen na face no yihunu ni akoso na yakoso de kyire ama yenso so ye de esi bia ato monim na de mpanyifo be yafa ho no omo etumi aye eno nti uhu ye ha Kotwi ahemfie ena ye we midin de kwabena Kyerɛ Martin ado yenhwe ni esie de me nkasa de mani ehu de me hu se ahemfie a na eyemua na bibia ekoso no ezisi abeno kasai nanimo no de adankra be se miensa ananan ena yadwiri agu yasanso apaso ama bibia edida mpan saa se de esietie no eno nti de uhuni Kotwi ahemfie ena nipa bi ede afidi abesimu a wodwiri fa agu na senti a odwiri fa gu ye de ebigi se bia mpanyimfo ema ekyerɛkyerɛ mu kyerɛ yɛn na se enema asai ewo mu ene ahemfie de nim se enema bebre ene wo ho yemfa yensa enka no basa na akoba no se yi amamre mu no den na nananom ebeye anase den ne kyerɛ na den so ena ebetumi esi ne esi echi eno nti yene mpanyimfo ebedi ni nyina ho nkita ho na oma kyerɛkyerɛ mu amamre mu no bibi se esi a den na nananom ebeye anase den ne se woye ne nsanso ben pa na ebetumi aba se womu anye ho hwe a eno nyina no yensemisa yebisa na nananom edin kyeremu ama yen eno nti se de yenkofie na yene abusuapanyi ne mpanyufo a wa hemfi ha enjwetwe nkomo na yemisa omo edapoti asemisiye nipa kora obedi sa adwuman etimpo ana se de nti a obedi sa adwuman ene enkyeremu anananom ewo bia no omo emfama yen na yenso yemfa ento monim yo enti sede na me ekyeremu no Kotwi ahemfie ena yewe yewura efie no emu abusuapanyi ewo ha Kotwi abusuapanyi wo ha mamene ne nkomo na me bisa no dapoti asemisiye ene ni akoso enkyeremu bia ewum abusuapanyi Opemsuo TV so ne emu akwaba ya media na wapum odon kuma da mama ya pum ye yo there doman Kumasi ubebo udin na kyerɛ wadaroma udin midin di kwabena mensa opia busuapani kwabena mensa opia yo nana ede na esi wo Kotwi ahemfie ha yi madawoma de esi an se memenda no anopa no ye ba ha ne be ye adwuma bi ti yedu ha na yehu se nko abusuafo ni bi wo fie ha na ebinum so carpenter ni aba owo edan no so enti se de yehu ye no na ye mpese basa ye beba afa ni ekobusa se hwan ni ye na ye den ne bae na ye free police for free trade police for no bae on bae no motutu dan so akwa na police for no stop adwuma no se wo munya ye ne ye nyina so obi anya na ye mpe baabi entina ti akire mu hwehwe no moma on behu de e bakwakwasi enti ye jae na ye pe baabi tena ye ti ye koye na ye kakra ye san bae
no mum ha no da ho ha o mu ye meeting mfiafo na bi ena ye bene nam ha ne sankoye nti ebo be no nan ekononan ne fa no ena ye nya ankra wo phone so se pile de bia ba ha a edwi ahemfie no gu nti yankofo no miensa edi kan omu ba na amanfo so omu ni abre wa ha na omu ni pile da no kasa kasa nso ono de na dwuma na oye ti yankofo no ba ye no na omu so mo fie ha na omu so be omu pa da no so na kasa omu nya no that time no na omu nyina dwane omu tutu omu ka eko ana omu kan so pe bia afa ti pele ga no kwa no ha oye adwuma ena yankofo no stop no omu pam no le mom no omu pam no na okọ no ena omu san ko gina no omu san se kwan ben so na wo fire wo be adwuma hwan na ma wo kan so be adwuma ana obodin no obo se ohina yatu no ena ama no kwan so oni ni mpanifo na ma no kwan so o me edwidan ni mufom eni nti no omu jai no na pele no koye ti ye beduru ye no eni esi da bi asem se aba ye ntimi entina so ena nye se ye beko enti no dia me se midi kan frɛ oheba osikoko asampo hene nti so da roma me na me na busu apanyin enti ye frɛ no me ne kasa asem se na esi ti me ne kasa wie no na wo se san tu anamo no ye de ma police enti ma ye central police station dia san kokodan police isi se na city no police for ni hwehwem o maba abehu ba bia na peloda no obeye adwuma no wo ena o maba ahwehwe carpenter ne ya frɛfrɛ mu nyina na o ma invite wo so mu ma central police station ene the same police for esi hwehwem ni nti no ema me ntimi engoso amobo edin se we but yenim se se the medical body bi no yenim wo ma aka no ni nipa dodo so aka o mu bedi sa sebi nyambran se mi if you say uhwa ye nana mo dan ye nana mo sifia saa dan we no ha nana ye nana mo matwam ko no eda enti se de esiba no kwa no ma bi wo ha ye nyamu ano no ma bi wo ha ye mie so enti kwan a wo mudi no ma fa so se no ma ba bi kura yan hwehwe yan ye hwe no ma na se no mo se yi no ma na free dan no no so se hwe dan no ma bibia anim mabubu dan no nanka we ya sefua enka ye di si ho ema nchirima be hu se na nete enti ye kura de ya dwene se nka ye maintain no nanka ya maintain nanka ya anim kama nanka wo ho efye ye twem wo ba bi te se ahinkura ehu se na ahinkura ahimfie da no esi kwan no fe obi a refresh aha na no mu wo na omu tuko aha sa na aha susu nanka wo se nka ye anso sebi omu enya abotra mayin eni se omu kofa peloda ebedwi sa na manyina buye na wadaro ambi sawe we de fa cheme asasi a sebi ahimfie wo so yi manso bi da so na ana ade dentina maybe government dentina bibitimi abefa afidira besi ahimfie nim se odwiri agu asase no na oje na ade ana asase na de manso bia na so enti no me kura ne moma de o me sad no na kasa ni nyam we nya baako we nya de edi kan ye ba menhia na me be hye yura otikoko so Opemsuo se na da roma na no chikuma ma ha na wo bia wo hwe wa nua we se o ma enkrochi ye hotantantan ye tubole guo o ma ba roma ye no ma bebre enti no nka na da roma me be hye ne kwa no o ma me kwa na yakwa akogye ho yewura o ma ye kwa hye enkogye adwuma no fe ye ba hye be adwuma na enipa kro ya ne omom di na chi e de call dissect district and this is no stop adwuma no ansa kwa na wode ye be kono na yen yakọ this ye de letter come this for no say adwuma sei ne ye ba be ye if you nkofo bi titi hu so omudi dwa te say this is no ye boa anso we nyina achi no be busum ne sansan ye koye adwuma this is no gina so san stop yen say ye ka say asem aye anen kwan yewura e na ma ye kwan say koye no so this is na nkofihwem
let am say di bro mu so a o man ko hwehwem e na mu stop yen ne stop yen enti yewura om dia sem ko to yewura ni this is no ko hwehwem ne yewura say ampa on na ma ye kwan e na o ma na sa ma hwemu fra asem no ye fra asem no wo bae on ya tunu no wo bae na sa ma hwemu ka kire say yewura na ma me kwan say me ko ye adwuma no nti ni so stop me to mu ka sem ko ye adwuma no omo gina ho e ka say se ya tu wo no 10 ebo ho ban a ombebu 10 times ya tu no mpredu ombebu no mpredu ampanampa ye koto ye no mabu no ene de ko the police station police for no ba be kasa chiro mu ye san koto ye no mabu no a wall of about 150 meters ya took about 7 or 8 coaches last one ya to made a che di nansa no masan ko dwini nginagu asem kra what the police station a yen na yen wo so ma asem no enkodu court de e ka say ye bia no ma say no ni nti no omu nanim de wo mu timti a omu ye sade no na emom so no enye say japade wo fie na ade a mpanimfo aye na ye ba ne bobo ho ban ne ye be ma na ye no na emom ye na ye se no enti de ye koso no minim de wo ma dwunu mu de na nso so no ade omu ye no enye na we enye de di kan ma yenhwe aba no say ensanso bi wo ho because sabi nananom ne ma de yemfe nsanka na saa keke den na abusapanyi oye afa ne esi wadaruma nsusuan de nananom ne beka ifi say nananom no ma no yensoso musa ana ye wo kwan ye fa so edi eye me kura ma hu say ne ni hankura ntini ye hu say so mu bu nsan ha so mu ye den ha mu ye dan se no mu ko ye di ombe no na ne kura nya wo mu no ni ahoden wo mu ni tumi so mbe sa fi say mimi na me ye busapani na ye wo mpenifo so a o mu ka me ho e wo ha ansa kura nkura nke be sa de no kura no e so mu esan bo ohene basampo hene aman ye enso wontimi kono ko na man agi se enam ne so enti enoma bebre wo ha agina ye wo ha enoma pi mpenifo no mapi a yamfiensa enkansa enkodwadan dadan kura wo ha fufura ne ye na yeyi nkonwa ko ho no ane de se ye ne yeyi enti no me dia dan se ya nche dan fa bibia nche ho na se ya anye bibia no se egu nsa ne twedwan bankonya dan dadan no de ye beti edi so many years ye ne na okonfo na chikura no efi ha na otena ye enti so watena fi ha wo nim no ma ebituma ba fi ha na wo de caterpillar abesim edwini saa e se o wa say no ma susuaso so wo ho ne susuaso de media ne de mi ntimi nkan kise bia nana no anenim to ada roma saa netie okay enti ye be kodan no ni akohwe na baako eniema na ne wo mu no omo esesa koi ana mo na mo ye firi o se na sitie anye ne sesa ye ye ba na pillar no adwufa adanum so nyina ye empty ena enoma no mu yiye no ti se dan ye di kan na ye ofa na ofiri mu no ne baba pani edan we mu no tie ne noma nyina gu na ya tum enso so enoma ni nim ya se ebu ani ayiyi noma no enoma ni nim enko gagumu pa nko mu bu en tie gu si nti mu se ho enim ye ofa dam ho bibia kura enim a ne mpa ani noma bebra ye ni ankata ye so mu di sisi ho ye mie eso ne ntuma ne trunk noma bebre ya wanom ni noma bebre wo ho agina ye ho noma nyina na wo dan we mu anso so bie nim se ni nyina mu da ho hwe enti bebi a wo mu di kwade yi se ye nsaka wo mu ana ye hu se aha no mu di kwara se no mu ye enti abusapanyin ne no twetwe nkomo na fa de esie no ho ene nipakora omugidi se otachire amasa ne menyina akoso na mobo police farmer ne no omonso monhwemu no akosi sen wadawoma eye miminda no anadwo no enti police for nenra nyina omu ba ha ebehwe ha twitwa pictures mfonini ena nipa dodo wo fia na wo se wo mu etie wo no enu masem no mo twere wo na asem so wo maye
ɛna wɔn di akyi so na yɛdi kan trace ehun baabi a fielder no wɔ ɛne wɔn kɔ hɔ wɔn kɔhwɛ ɛne shop no wura no kasae ɛna wɔn frɛ driver no na driver no so ɛgye so na wɔn kakyɛ driver no sɛ ɔmmra ne no ndu saa so na na carpenter ni no a otutu so no nso no police for no frɛ no sɛ ɔmmra ne no ndu enti deɛ animu yɛ wie a afei na me bɛfrɛ police for na sɛ me bɛkɔ hɔ na makɔbusa wɔn sɛ wɔn a wɔn ba team so wɔn baeɛ a ɛne deɛ ɛbɛtoa so nti baabi a akɔdu no wadaroma megide sɛ mama asampɔhene ate amammerɛ mu no den na ɛbɛdi akyire den na ɛtoa so amammerɛ mu deɛ bɔkɔɔ gye sɛ sesei no ɛnɛ ne ɛnora ne nansa meme da no anwummerɛ ne ɛnora nkwa ne ɛtwa ntam nti no yɛbɛsan akɔ ne hɔ nti no menim sɛ yɛne ne hyia ɛna amammerɛ biara ɛwɔ sɛ ɛfata sɛ yɛyɛ no yɛbɛtumi ayɛ wadaroma ɛfie anahemfi monya krataa bi firi court bi anaa baabi ada aba sɛ montu firi fie mu anaa biribiara nte saa biribiara ma saa okay yo ɛne meda ase abusuapanyin ɛsumi da maso paa enti Kotwi abusuapanyin ɛna ɛne na twetwe nkɔmmɔ yi yɛbɛhwɛ na yɛde ani adi akyire ɛdan na ahodoɔ no a wɔn adwiri no sɛdeɛ nneɛma ɛsitie na mpanyinfoɔ nso a adeɛ no ɛsi na wɔn wɔ ha no yɛne binom nso bɛkasa na wɔn nso so aka bi kakra ɛde akyerɛ yɛn enti yɛne abusuapanyin ne mpanyinfoɔ no ɛnantem kakra na yɛnhwɛ sɛdeɛ ɛsi ɛte ankasa enti nana wadaroma yɛnhwɛ aha no na we na yɛdan yɛdi kan no na nana ɛwɔ mu a sɛsɛ yɛdwiri yɛyi ɛnim we yɛ di kan no me wɔ fa na ɔyɛ ɔhena ofiri mu no ne baba panin ɛdan a wɔdam ni na aha no oni ha nanso so wɔtu kwan kɔ baabi ɔbɛsan ba na ne nneɛma nyinaa ne mpa ne bibia dɛm ha ne guo ana watum anso sɛ baa na ne ma no kora bi ɛba ha no kɔmpɛnsa sika wɔ ha anso so no bibia anim sesei ɔmu buani ɔmu pass no ɔmu buani ɔmu yi no ma no baabi a ɔmu de kɔɛ deɛ ɛne deɛ yɛ ni nti deɛ akɔ so ɛdan wɔ mu no yo ma yɛnhwɛ ɛdan baako na ɛtoa so no nso na yɛka sɛ nananom tia me na sɛ baabi wɔ hɔ a mentimi ntia sɛdeɛ yɛaka no ha yɛ ahemfie ɛna nneɛma bebree nso ne wɔ ha enti no me no sɛ mehwɛ me nante yi sɛ na ɛbɛyɛ a baabi wɔ hɔ a memfa me na bi yɛ ntia no mentimi nkotia enti ebi kora mpo a ɛdan yɛ yɛdwiri baabi wɔ hɔ a ne kwa sɛ nka obi mpo ni hu ana obi hwɛ ɛna akɔba no sɛ yɛyi enti wei nso ɛyɛ ɛdan bɛyɛ nana wadaroma wei ɛyɛ ɛdan a mo fa na ɔyɛ ɔhene a ofiri mu no me nana baako wɔfrɛ ne nana Yakobi aha na ɔda aha na ɔda ya na ofiri mu ɔno nana ɔwɔ Kotwi ha ofiri mu na nana champon di atuo tɔfime no nso bae ansa na yɛba no nso ne dan aha yɛ ne hɔ ana deɛ toa so ne ne chamber enti no npie ene nasa enti ha ni normal ha ena normal asɛ ntoma ɛwɔ trunk mu enoma titi sebi ye yi nkonya na free ɛdan we mu di akɔ foforo mu kura no ye wɔ normal bi wɔ ha na atete ɛwɔ suman no ne abosom no ho ɛma esisa ne nyinaa ɛkyɛ sɛ mu di bu adaka bi mu edisi ha ne nyinaa no eni ho ene nimpa ene enoma bebre do ba wodam ha nyina ena enoma no so wa ha no yemu ya no efise edu tama na nka ye bebu ano no ye ofana na oye busopani wa ha no wa mpene me ye mu ano ode ma atakwante na no ma ye gyae twen se emrepagu no na ebu ano ena no so di firi mu enti odi firi mu na akwa se ene ekire nam sa no man kitikiti ya ena omu di omu tumi abaye de omu aye no mfi ha na ɛda so wɔn sɛde na meka no nneɛma bi wɔ hɔ nananom ɛyɛ ahemfi nti na wɔn ayɛ na nye baabi a nso ɛna
ubia timi etia no basa basa se de na mani ekire me no aha ena ha sei ene enimu ha ba bi ho a eni kwan se yetia ho aha nti ye ko nyina no na ye hwefo mi se na be ya ba bi ni kwan se yebetia no ye nkotia ho na wada Ramadan we nso okay ɛdan wɔ nsusu yɛ me ɔfa yi aha na ɔwɔ ɛdan wɔn anka kyerɛ sɛ yi nneɛma ne yere koraa wɔ fie ɛne nkwadaa no wɔn anka kyerɛ yi nneɛma wɔn anka kyerɛ yɛ hwee wɔn baa yɛ anom de besi so wɔn mpa so wohwɛ mu a ne mpa ne nneɛma na ɛda ho mu bebree asɛe ma oyi yɛ kogu abɔnten nti na wada Roma wona wada dan mu Pachai. na obi a mo amane se bibi se yiba Obi a nka hwe akyerɛ me. okay enti o den ne wom na den na wo mo asɛ no Me yire ne ntuma ne me bebre ko de bokra no a obehu ne ma asɛe. Me sika kra wo nso kra so eso ihu. nti eba efri me ne dan be sin na hefa na sabi o de otito adaroma Pacho me da petrosu na me da. na okay nti efiri me da no besin de aha na oda ena wonkwa na oda ha na one ho kan nyina da Me mu kan ne ene me nkoda nyina ne da. wow ayara wosem pa enya senketwa sabi de na tifia duru ne ne dabrichi sabi patum ha ena efiri me ne da no besi sabre no omo eda na kyerɛ sɛ ɛnyɛ ade a ɛkɔyie na sɛ ɛnyɛ ade a ɛnyɛ nika koraa nti nana den na wɔka den deɛ si den na wɔka fa ho Me di kai eco police station ko report trade na ombai be video nyina ti obo yese no me frame ti ne kro ma frame se kamembra me na mra na ye be enko fa nkrofo no yese ho asom de me go police station yo na me dase yo me dase okay yenhwɛ ne mrante no bi nso nkasa wo mu ana ifri memne da na mo fia na so wo betimi aka ebi kakra akyerɛ ye no na wo mu nso de course so a ma no ba se nyina no wo ma yehu mira mo akwa ba Opemsuo TV so ni ya nua bacho wodin me do say bonso Opemsuo eden ne course so minim se na wo ha bia wo do ne behunu bia na tisen sɛdeɛ abusuapanyin di kan na ɛwɔ ha memenda no nti yɛwɔ hɔ a ne hu sɛ carpentani afo dan na ɔtutu so nti me koraa me question sɛ hwan ne de woba ha wamfie me ɛna ɔnde ɔsi so a na ɔtutu nti yɛ kakra no na sɛ ɔhen na yɛtu no no ɔne abusuafoɔ no fa baabi abɛhyɛ ha na ɔmu yɛ kɔba sɛ wɔyɛfrɛ wei na wɔyɛ sei nti ɛbaa saa no yɛfrɛ police trade ɔmo bae no obiara nyae de ɔyɛ bia wɔ ha no ɔmo bɛhwehwɛ mu ahu deɛ wɔ sɛ wɔyɛ adwuma ɛwɔ ahemfia nti ɛdeɛ ɛne deɛ ma ɔmo ɛna abusuapanyin sɛ nyinaa yɛnkɔ ɛne yɛfiri a yɛ kakra bɛyɛ around menim time no deɛ ma hwɛ yie deɛ but na bɛyɛ ɛkɔbɔ bɛyɛ 5:30 anwummerɛ ɛna yɛte sɛ obi bubu ahemfie no wɔde machine ampa me ankasa me ne mo faase baako ɛna baako so wɔ ha yɛba ya ampa na osi so a wobubu no esi madam fo ho na se yɛ sɛ adwuma na ɔsɛ o nana na se munyɛ na se nana bɛ ɔsɛ ɔhene no na so ɔhene bia ne ho yɛtu no ɔhene wɔ ha no yɛtu no no ɔsɛ yɛ adwuma wei madam fo gyina hɔ na otu ade no na mirika wɔde dwane yɛ nti abusuapanyin me kɔbɔ police amane sɛ de ɔkan na me mom na mani wɔ machikyerɛ sɛ efia sɛbio konfanote fie no ma pii wɔ ha o man kan kyerɛ machine ama yɛ kasa kura wate no ma bi ayira a yɛhu ɛyɛ sɛbio no ma mpanyimfo de bi afie no bebra ayira nti abusuapanyin kasa okay yɛnkɔ police station na yɛnkɔ lodge complain ampa yɛ ne sa ɛma ɔmo so aba o man bɛhwɛ
atwitwa mfonyina e bibia na kasa ne nyamu nipa ba ko ha a o ma yehu se wo hene no a yatu no no na suma o se o munye sa adwuma no ntina je se de o no ma bubu dan no abra o ma mo ye nka ya mo ye hwe eno ma e wo fie ha a ndi sesa bi o machine aso no kura bo ha no mo de abebo ama bo sambo ne no ti se no ma pi o fie ha fie ni ho kwa a wo se nka ye to ye bo ase ne de nsa ye bibia o ma nya ni sa o ma be se bibia akra ti se mo ba ya de o hu ye no sa ne te o ma se no ma ni nyina Odaroma said the Nabusa Penica, name a woman in Sunni Ho. Almost a Sadik or he and Anande won't be on the fire. That will fight them, but Omubu dan any no money there, me hui. Okay. So my beard or my pen, no man beer, Omuyi no money peer, but be on the fire there, man who. Okay. Me papa, me wo free. On also ne dan baby or dan. On crown be can pie, honum start to pie goo, name person in the BBA. Into your casa petuno and order. Into their course no. Okay. Medasi. Abusapanyi mene besan wie na minim de si de nim gwase bia ba abusapanyi wona oye abusapanyi de de si aham kwa bi so nim gwase bia ba na Ofa ahaya pa efishe dia akosu de yese yana nanom na obo deja adagam o madagam no se de dan no musitie ni no ma e wodan no ni sa bontiti ni kwa hu edi se ade dan pen ye ni ujan sisi ye kase ohun se ka kwa na ada hoyi obi enyina bonti bi ahwa ehu de ekoso ofi ha enye sa so na wosan ka enti ahaya pa okay ahaya pa okay yo Kotwi ahemfie de si eno no na atwe wiye wo ho na wote se obi de mrahye nsem a o dwiri sabia ahemfie no egu ene ye de ekira bedru a ye ne mpanyifo akasa de wo munyina no omo ede ato ye nim no ye behwe na ye de ekire police for abamu yi de omo nso hwe mu a omaye ba bia akwakodru no so no ye behwe se ye bebisem na amamre mu nso mpanyimfo de ese omo ye fa mo bia so yasan de ekire kozi se asondwe beba na Kotwi akoso afa ne ntimapa efra medin de kwabena Chirematin Ado Opemsuo TV Kotwi ahemfie